se community mining na ekoso okunsu no na minerals commission ama krata ye di yes adwuma no yentini community mining na ekoso okunsu no minerals commission ama krata ye di dis adwuma no ewo ho ana ni pobonifo bi afasa eho ede ye galamsey e ma mbeka no se Kunsuhene etuo namo efa ho se apart from say minerals commission ama krata ye community mining no ompene mo bia anye galamsey wo ho otunwa na mo ama ne kopie mu se minerals commission kura so amema ne ebetwam kura mo bia anye community mining wo ho enna de ye babonti ya akonta mining de ye kan wasem a enefo ba bia da hoi abani de babonti se community mining kura ne twam omo community mining enkoso enu ameno kase krata no current free minerals commission emeka Kunsuhene sa enso amo bia ja adwuma ye otis asem se aban no etwa community mining mu no onu akọ se on pass tete obi asesa ne nioma free ho community mining o de na ekoso ye masa de ma no enkoso e wo Kunsu biem enti wetre se obi o wa santimamu ha bia o yo hene a se bi kotoko hene yewura ma ne ba bia atena no yewura nseseye na odi so yewura nseseye na odi so wei atire se bi galamsey nsem a ye kan ho asem no Kunsuhene empa bi e woni krom fi se abayama tumi na krata kura meka ho nsa na yetimi agina so wo hene timi agina so se ye mo obi akwan to obi asesa ne nema firi ho se abane na ma mo krata se mo be community mining no ho e se abane so wo twam a mo pede ho bim to agina so enwada apa mo bia e de firo se community mining no kura no se abane so wo twam to no so amma kwan we kire ebuo ne ani dia ye de makotokoyene se na santima mu die ye makwan me ka ho fie ha se krata mi manya bi from minerals commission ni kire se omo na amatumi krata se community mining enkoso wo ho fi so bi antimi fa ne pe se bi die wo kan ye krata e beto na afi so man hina nimu se ono ne pe se opese ekoso obem na koso se opese enkoso a eno gina se ye mamne enkoso e wo fi so ampa so enkoso wo ti de owu ni wo bebre no aya ban na amakrata emeye sa nioma no ewo ho enu na Kunsuhene agina so a se bia pam obi ade afiri wo nti mine asema yeka galamsey nsem a yeka abeda bonti a obi yeka bi no aya menu mienu nyina ya sede ase nyina yeka bom na ye boa ya nya ne sa ne agina na we na ya mesi ye beka ho asem si ya akwa ba edisi yeka so edise yeka so eti anopai yeka galamsey wonsem ye mayemfa akonya wenso ne mbo Kunsuhene abaso de bia meka se ye tena ha na eniema bia beba bia se bi eye papam ye beka bonimu ye beka nanso ohini bi ya de eye a ese bona baso ne yeka ho asem ne se ni nkuran se onkoso se bi abani ntimi free enkran makrata ho eno na minister kan ho asem ni se ye be ye ne aye ni die dia na nanu mo ansase ni omodia no adenti ne yetwa omaja na nanu ansase ni omodia no adenti ne yetwa omaja se ye galamsey ye mining na onye no so musumu nim se on na kro so se nensa adenti ne ye de krata mo obi afiri nkran aba no ya mesi wo hene no so se wadaroma ye hwehwe mu tesa hani krata aba ni na so wo na kro ne ye odia ye di kan no watena se yanhye ya kran sam ye de krata no asini pa kro nsem eno na minister eka ho asem 5 key pillars a minister say aban we ense se odi agu akwam se illegal mine galamsey yetu ase no 5 key pillars no ena minister kan ho asem no enti galamsey ho asem no de menu mienu nyina e ya sede over oyinba maminti o oyinba